Ɔsɛ tu 1717 no ɛna ne wafa ase daako ɛne ne nana opoku tenten opoku kɔ opoku are ɛpere akonya no ho saa bɛn fie miɛnsa saa bere no mu nyina na mampɔn hene safo kantanka na ɛhwɛ akyire sɛ abisia hene ne asante hene na ntɔkwa no kɔ awie no opoku are di nkunum na ɔbɛyɛ asante hene 1720 ɔbɛyɛ asante hene no ɛna atem kotokufo ɔmadi kan ɛku ne nana no ɛbɛtoa no kagitia ɛntɔkwa ɔmo ba so ma dress hyɛpɛ sɛ de ɔmo kɔ dwumadie bi a ɛyɛ afɛfɛdeɛ no ɛma asantefo no frɛ saa ntɔkwa no ahantan ntɔkwa ana abrɔfo no bɛka na ahantan wɔ na ɔde ntɔkwa no toɔ ɔmo ɛma abene ɔmo so yi ɛma ɔgye atem kotokun saase nyinaa mu ɛfɛ ɔhyɛ sɛ efi saa abere ne kɔ no ɔmo nyɛ atemfo yi ɔmo bɛyɛ asante atem bɛpem saa abere no ɔmo de so yɛ asante atem na ɔko ntɔkwa no mu no ɛna ɔte sɛ ɛyɛ awenhene ebrimoro aba besi n'akyi asesa agudie ne nkura ne mpanyinfo ɛdɔm kɔ ɔsoma abaafo bantama hene amankwaatia ɛma ne kɔsan ɔmo sɛhwiyɛ ɔsoma hene so boa no ɛwɔ ntɔkwa no mu nti ɔmo ko ntɔkwa no wie no ɔmo gye ɛyɛ awenhene nsase nyinaa ma otu kɔtena nti ɛna nsase no ɔkyɛ mu bɛyɛ mmiɛnsa ɛde mu baako ɛma sɛhwiyɛ ɔso nti na bɛhwɛ a Western North Region sisi amino kasaya district bɛyɛ 9 na ɛwɔ hɔ no emu nsia ɛde ɛsɛhwɛ ɔsoma hene dia yɛnam mmɔ de bo asante fonti no mma na sansase no ɛna de aka no ɔma na ahemfo no bi ɛne nipa bi firi Kumasi kodidi so saa nkuro no ne yɛfrɛ ɔmo ahafo no a ɛhyɛ ase firi Ashanti region kura yɛfrɛ no Fancy kwa akosi Ayom so ne Gɔ so ne Emem ne Tano so mo no yes hɔ nyinaa ɛne yɛfrɛ no ahafo no ɛno akyi no ɛyɛ ne ba ɛyɛ bafo pim ɛso so adawma pokuare ɛne bonoma so kɔkɔ ntɔkwa ɛma ɔgye amoyaw anaasɛ kwate amoyaw na eta kan ameyaw nsase ɛma ɔmo so tu kɔtena kufufro ɔmo na ɛyɛ tachifiri ama fam so na ɔmo tere no din tachima ne mo sese saa bonoma so ne de ɛka nkuraza ho no kasɛ nkuro na abosom kɛseɛ no wɔ so no ɔde ɔmo hye Kumasi ase direct ana ba for bantama hene asante hene ma ne ɛyɛ sumankwa hene ne ahemfo bi ne ɛhwɛ soma ɔsante hene ɛna de aka no nyina ɔde ma ne ba nkuraza hene sɛ oni suma no ɛno akyi no ɔsan kɔko wɔ wasa ɛdɔm bɛka ho ma wasa hene ntifo de awerɛhoɔ etu kɔtena abrade ɛbɛn fo na no sɛ ne bɛyɛ asantefo ha na adwene bi ɛba reform so a kakra ɔyɛ ne sɛ Jasi akunya nanka akɔfom kakra na ɔmo wɔ nkonya saa man ne kronko nkwana na ɛwɔ ase ɔsetu abrɛ so no ɔno baa no ɔde miɛnsa kan ho ɛyɛ Jasiwa dadeɛ so aba ɛna ananta no na ɔhwɛ ɔsantehene akodeɛ etu fufura na aba so double barrel na ɛfrɛ no double bar na sɛ adanta no nti adanta no na yaka amana bɛyɛ anantahene no ɛno akyi no ɔsan de sika bebree ɛhyɛ sana hene nsa sɛ ɔhwɛ so ɛna ɔsan de ɔmo so hyɛ Jasiwa anim afei so sanfoɔ hene so ɔbɔ saa akonya no a na ɛno so bɛboa sana hene ɛwɔ agudi a ɔbɛboaboa no ama asanteman no ho ɔsan de sumankwaa so ɛbaeɛ a ɔde ɔmo so hyɛ ananta ɛna sumankwaa so no na ɛhwɛ ɛyɛ enuro ɛyɛ honhom ne honam nyinaa so ɛma santehene ɔhwɛ yɛkɔ amanyɔsɛ mu de a nneɛma ɔyɛ ne na ɛdɔɔso ebi ne sɛ ɔno ne brɛ so no ɛna ɔde provincial district ba santeman mu create some form of bureaucracy sɛ ɛbɛyɛ a ahemfo ɔnyɔm ni no ɔmutumi ɛnte ɔmo ho mfiri santeman no mu ebi ne sɛ ɔkɔkɔ gye German no ɔde asakɔre ne bi ɛkyekyere garrison anaasɛ military post ɛwɔ German no hɔ a ɛfrɛ mo Brekum sɛ na ɔbɛmo check ameki sure sɛ ɔmo ntumi ɛnka sɛ ɔmo revote abra a ɔnyɛ awɛ again no ɔsan de ekiti another form of military post ɛwɔ ɛyɛ Sunyane a ɛhɔ na ɔmo dwa so no okiti bechem nti ɔsan kreti ɛfoforɔ ɛyɛ Jape kurum saa kurum no kreti wɔ baabi a akɔnka ne nyina no was supposed to be a check on indigenous people sɛ na bɛyɛ ɔmo nkasa ɔmo trɔ mo ho nti ogu so yɛ those reforms na mu no
ɛna owu 1750 ɔbɛdi ade na ɔyɛ babu no nti wɔnkyɛ dɛ nyini saa ɛna owuyɛ nti owuyɛ no ɛna ne wɔfa Kusibu Adum ɛna bɛdi ade Kusibu Adum abrɛ so no ɔno no na wɔnyini kakra nti ɔbaa no wanhyɛ da nkɔko bi ada ɛna ne nyini nso nti no na nkrɔfoɔ yɛ nneɛma fa n'ase ɛma na nkuro bi kora pɛ sɛ ɔmotetete ɔmo ho ɔno no na amanfo gye sɛ na n'ani ɛha no kakra nti na n'abrɛ so no ɔkyea obi a na wɔnhu ne nti no ɛna ne yɛsɔ ne nsa de kyea ɛna efiri hɔ na abɛda ne amammerɛ da akonya bi ahosɛ sɛ ɔhene kyea gye sɛ yɛsɔ ne nsa nti next time ɛbɛhyia no yɛbɛhwɛ Kusibu Adum n'akyi no ne nya ɔsɛe Kwadwo a ne ɛbɔ no mmara ne sɛ ɔko awia ɔno baeɛ no deɛ na ɔyɛyɛ efisɛ ɔsɛ tu 1717 no Opoku Ware 1720 na ɔno nso wu 1750 ɛna Kusibu Adum baeɛ na ɔno nso wu 1764 na efiri 1764 ɛkɔ na ɔsɛ Kwadwo baeɛ no ɛna renewed war no ɛhyɛ ase nti yɛbɛhwɛ ɔsɛ Kwadwo baeɛ no deɛ nti na ɛbɔ no mmara ne sɛ ɔko awia na ɔhyɛ ase firi he ɛna ɔkɔwie sɛn ɛberɛ a ɔkɔ ne kra akyi no na ɛhɔ na ɛwerɛ to sie